Your friend Rev Isaac Aidoo, ubet me a friend me kwasi. Obi akantam osi wo untimi nye mani you cannot do it. Osi wo no ene bebo ansa na wetimi a survival. So wa ma chop money a wundidi. Wa moanfo anko a wunru, wa mpagya wanfo anko a wunru. Me kura me ni mo bia de ma. Obi ani mo de mo bia agise nyame. So nyame betimi anase so onyame egumu a. Anu nko na wie peye. Make us in your children. Onipana was his winimua, a we are in yin, or no one a boano. Onipana was jimus a wo, and yet your bemoacon, why and a ma or no would ye. Onyamekana sem a Deuteronomy, or simini radiamima to me a didi. When your minima in to me a didi in yenipa. Onipi be our canon on tammed in a form, or so wo when your money ye okwa encono or bois. Or die a one man sorry. Ojina ne naso wane man jina ne naso oyare ye wane man na yaresa onya nkwan ne wane man ne nkwa ofo ka otimi kobae no wane man no sa tumi na otimi kobae wan ene pagya no afiri hiyam ade ne ko yidi mu wan ne man ne munyam na wonya ne enne no pagya na wono no odeje ne home na o ka kire wo se wuntimi nye no wane de sa de ne man eyerade Uradi ni page nipa enye nipa. Bible say no men ka jodi nipa basa na basa. No ode ne ho to nipa so. Hwe obi biara waka no one time say wontimi survive no you are going to survive. Wo baba be koso asene mpo say de wodwene. O se wo ya enyi wa ma chop money a wo need. Wa ma atade ansha ma wo ma atade ansha wo no wo manya ntade nche oboa. Onyame be fra wontoma. Rev ASEM Mordecai kachere Esther abra na jiw for wa maniemu o kachere nse hwe why wadwe se o ma mo free baby anase mfa wo so ma nanso so nyame de mo afoforo be free baby e de aba na kan se wo no fiefo bi nkamo abra na jiw for e wa maniema heman e pese wo sei jiw for no enso so onyame a ye ne nam no oyetumi ana wo tumi oyetumi na o tumi inti obi biara wode ne ho beto awurade so ne awurade bema na yi susu fa woreshe nipa mu susu ma wakoma kode nipa so se onipa wei amoa me nipa wei ampagya me wo fa ampagya me wo fa me fam yankwa kontum me wo fa fam yankwa abrochiri